Abusua ha ɛyɛ Emergency Ghana TV ɛso yɛasan so ɛde nhyiamu ɛwɔ ha biom da ne de nea meka sɛ ɔba so a na wahyɛ ɛde ama onua bi na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section hɔ ɛde ama. Na ɛnɛ story a me nsa ka wɔ fidie mu ase ne abusua ɛyɛ update. Yɛ maame bi ɛde n'asɛm ɛbɛda MFK ɛwɔ Lawson TV, na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ ɔne ne ba ɛna ɛte fie. Sɛbi, yɛ maame n'ani efura kakra, na nkɔmmɔdidie mu no ɔka kyerɛ yɛ sɛ ne ba no a na ɔne ne te fie, ne ba no ɛbɛka kyerɛ ne sɛ yɛtu no anaasɛ yɛtu wɔn de efi dan a wɔn te mu. Nti ne ba no yɛ n'adwene sɛ ɔkɔ akɔpɛ dan wɔ baabi ama wɔn akɔ akɔtena, na maame no sɛ ne ba no akɔ akɔgya no de no ato baabi. Ɛno nti no driver ni bi ɛna ɛka kyerɛ ne sɛ, anaasɛ driver ni bi ɛna ɛne ne twetwe nkɔmmɔ, ɛna maame no nso yɛ de ɛka n'asɛm ɛde kyerɛ driver ni no. Nti driver ni no ɛka kyerɛ ne sɛ, sɛ waka asɛm wei ɛde akyerɛ me deɛ a, nipa ko a metumi ama waboa ɛyɛ MFK. Nti maame no ɛde bepie mu ɛwɔ fidie mu ase agya ɔrekyerɛkyerɛ nsɛm mu, na ɔkyerɛkyerɛ nsɛm no awieɛ no, ɛna MFK ɛde phone lines no ɛtoo mu ɛde maa listeners ne sɛ gya obi bia a wahu baabi a maame no ba no ɛwɔ no, obi bia ɛmfrɛ no. Na ɛnɛ ababaawa no abɛpie mu ɛwɔ fidie mu ha se a yɛbisabisa deɛ nti a ɔkɔgyaa ne maame ɛtoo baabi. Nti abusua, yɛ nsɛm ɛ yɛnkɔ ne yɛnkɔ tie mu nsɛm ɛmma so hyɛ no nso sɛ ɔbɛ subscribe na wa like na wa drop comment no nso ɛwɔ comment section hɔ. Abusua, yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ video no ɛmma. Mam sɛ wa maame pagya wo ti ma meɛ no, ɛte sɛn? Ɛwo sɛ wanɔpɛ wobaɛ woate wo ba ne kasa sɛ biribi abɔkɔɔ deɛ? Ɛyi si momɛtɛn ne maame sɛ wayie ma me na ɔmmɛn mic no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛte ne kasa. Maame sɛ wamu ne kasa yi wɔ fam dada. Maame sɛ wanɔpɛ yi asɛ w'anim hyɛ nkuran kakra ma me ɛkyɛn n'ano yawada ne fiada a yɛbɛɛ fidie so. Maame, deɛ na esi a woda aseɛ? Sɛ m'anim ahyɛ nkuran, nkasɛɛ na tuatua soɔ. Oh, maam sɛ wa ɛnyɛ nkasɛɛ bia na tuatua soro. Biribiara bɛyɛ fine. Wate awura nka dabɛn? Mpakyɛw, mefiri kaa mu sie no, nana de me ba no wɔ sɛ wakɔhu no, nti wɔgyina kwan ho atwɛn na ma naba. Nana agye bra na bɛkyerɛ kwan a n'ano wofaa so ehu awura ɛde ɛma maame sɛ wa Friday no. Abusua, mɛmi si cases ni yɛka na nkosi ase a meda me nna. Eti nana agye sɛ mekɔ ahemfie, me sɛ dabi, nana gyae na yɛ maame n'adwuma no. Wɔkɔ fiada antentam mɛmene da anadwo asɛ na nana agye duru fie. Nana. Mama. Piaa. Dase bro. Kwan bɛn na fa so ehu no? Ɔdwuma pa a woyɛ nti, atiefo nyinaa ɛrekyia wo, ɛhwɛ wo nso. Mama, yɛda wase sɛ wɔn yɛ kwanya. Efiada no na yɛ maame sɛ wampaafo de bɛto w'anim sɛ ne mma ayi no ama, ɛma wobɔ mmɔden ara sɛ yɛmmɔ mmɔden sɛ nkɔhwehwɛ no fiada. Fiada yɛde no kɔtena kagye tia. Kondo kagye tia no wie na ɛhwɛ sɛ yɛkɔpɛ abusua no a anaa ne ba no a yɛfrɛ no awura no. Mama, Nyankopɔn adaro ma mewura mu fiada no. Mekɔdu fie koraa na adeɛ asa, manhu awura. Nti memene da no, nti fiada no anwummerɛ obi sɛ Nyame yɛ adom a memmra wobɛ ahomakye bɛyɛ 4 memene da no. Nti memene bɔ bɛyɛ 4 o'clock na mesɛ ne deɛ mebia mɛgyae. Ɛna mewura nti mebusa ya. Nana, nti base na awura hyɛ ne hɔ nie? Mama, base de nie o. Na nti aha ne bridge na na ne maame ka sɛ wɔsɛ abu na hɔ nso na apu ne to ahwɛ camera saa no. Mama, a asɛm bɛn mɔmi no na kɔkyerɛ mi o. Mɔmi nie? Mɔmi. Nti mɔmi na apu ne to ama dɔgi hwɛ camera saa? Mɔmi. Mama, mɛsi. Abusua, mommra Facebook no sɛ yɛ Lawson TV, mommra mɛhwɛ baabi a awura akɔhyɛ agya ne maame ɛwɔ kegye tia o yayayayaya. Nana, toa so. Mama, nti ba saa no na mekɔ. Mama, nyamie no kuro no mewura hɔ anadwo ɔdɛ hɔ no, asafo anadwo ayi ɛyɛ cold store n'akyi hɔ no na ano ɔden na phone so kuta m sɛ ei, baabi a mekɔ deɛ maame fo sɛ menkɔ sɛ mɛkɔ. Ti akɔ no ɛkɔ bi ɔto adeɛ na ɔsɛ wɔnim saa mba no, ɛna ɔde me wura mu. Mama, kɔpie baabi a kurusu na eguo yi o, kurusu na eguo yi o, na nyɛ asɛm ketewa na meda me ho de kyerɛ wɔn nom so ebi si nana yɛ tie o. Meba o nana, ɛdan yi Oh, hwɛ mɔmi. Deɛ sɛdeɛ iron rods Mɔmi. esi ayiyi Mɔmi. Ɛmoba ne aboɔ gu dan yi so, na ebi koraa firi bɔ akora yi bi tiri mu a. Ɛno ne asɛm no o. Nana. Ɛno ne asɛm no o, mama. Ɛna ɔmo sɛ ɔmo tie. Ɔmo tie o papapapa anadwo ɔdɛ hɔ asafo ayɛfo. Anadwo ɛda aseɛ. Ma yɛnkyea wɔn mo. Wɔn kyi wɔn gye. Anadwo ɛdɛ wo ba yere mmɔ dua. Ee mɔmi. Anadwo ɛdɛ na wagye so wo ba yere a ɛmmɔ dua. Anadwo ɛdɛ. Nsɛm gu hɔ o mama Frimpong Nsɛm egu hɔ no me wura mu aa na mɔmi na mekɔ nyaa no ɛne besi bi a obi a ɔde me wurae. Awura ho ayɛ dendendendendenden. Sɛ baabi a ne wɔ baabi bɛɛ num de ewurae. Ɛna ma me fi adaro ma so. Awuraa na baabi a ɔte no watu na yɛnkɔ baabi a overhead no ase baabi a ɛhɔ abu aguo no nyankopɔn adaro mekɔ na awuraa ne ne mma na ɛgu hɔ yi ante nyame na ɛyɛ sum ne awerɛho ne nnipa a wɔn ntam nyinaa bɛtwa hɔ hyiae na obi ampɛ sɛ ɔbɛba video no ɛyi mɔmi nko ara na wɔsɛ ɔno deɛ ɔbɛgyina meyɛ puto wei yɛ putu puto putu puto mɔmi na putu puto ɛyɛ asɛm ketewa o Nti mama wadaro wɔn adwuma pa a ɔyɛɛ no. Yɛda Nyame Baabi a ase. awura hyɛ biara no, watumi ama akɔfa ne Yɛde naba. no aba. Nana, meda ase papaapa Dase ɛne wo nso ahofama a wowɔ de ma adwuma. Nyame nhyira wo. Ɔnhyira wo. Awura ɛte sɛn? Bɛn adeɛ no ma me, ɛte sɛn? Naano wo maame de n'asɛm ba bɛtoo yɛn anim sɛ ne mma nsia woka ho bi na anifira ba abɛto no bɛyɛ mfeɛ du ne akyire koraa. Wo ara na akurakura ne mu ara na n'ano asɛm ɛsiiɛ ɛne sɛ yɛatu mo. Wode no akɔ akɔsi Kejetia sɛ meba sesii ara nawɔtwe ne nnɛ. Adɛn ntia? Ante kentene wo na kasa na yɛnkɔ yɛn anim, metie wo. Mewɔ na wɔn yɛ de atu me no. Menni baabi a mede no kɔ na baabi a meda no nso mentumi mfa no nkɔtena hɔ nom. Ɛhɔ nyɛ baabi a mɛtumi de no akɔ. Ɛna mekyerɛ no sɛ me so menni one cedi, menni two cedi a mede no yɛ de ɛkɔ nti mefrɛɛ ne ba baako. Ɔno nso sɛ ɔno yɛyi ne nneɛma agu abɔnten nti ɔnni sika. Na me nso ɔma me 50 cedi koraa memfa no nkɔ ne kurom. Ɔduru hɔ deɛ a n'abusuafoɔ Ne kurom ne he? Yɛfiri Kona. Okay. Ɔse ɔnni bi. Me nso na deɛ me mma no koraa bɛdi ɛɛden. Ɛna mede no kɔɔ Ketia sɛ meyɛ dɛ. Mesan m'akyi na maba abɛhwɛ me nnamfoɔ no sɛ mɛnya 50 cedi bi na mede bi abɛtɔ aduane ama no na manya bi nso so ama nkwadaa no atɔ aduane adi a. Nti mebaeɛ no mannya sika wɔ obiara hɔ no. Nti menam mu ara na adeɛ sa, adeɛ sa na me ba ketewa no kɔɔ baabi a yɛde no kɔeɛ no ɔkɔeɛ ɔse wɔnni hɔ no. Nti ɛno ara no no. Ɛno ara no. Awuraa, sɛ wonim sɛ wo maame n'ani afira a wɔnhunu hwee. Te, maame yi te hɔ nyinaa, sesei koraa yɛate wo kasa yi, tie a ɔte ne su. Enti firi Monday de bɛpem Thursday no ɔbaa, ɔbaa ne apɔn a Friday de no bɛtena afidie so yi, na wotumi didi? Na wotumi didi? Awura, na wotumi didi? Wokɔyɛ report wɔ police station bi sɛ wode wo maame a n'ani afira asi kejetia, wokɔ aba, wobaeɛ ɔni hɔ? Mepakyɛw, daabi. Adɛn ntia? Menim sɛ ɔno ɔbɛtumi koraa ama obi asɔ ne nsa akɔfo kaa koraa akɔ. Akɔ he? Yɛ hɔ nom. Kona. Na mo kurom hɔ nom ɔwoo mo no ɔde mo akɔ kurom hɔ da? Nti deɛ na ɛbɛba wo tirim sɛ wo maame bɛkɔ back to ne kurom? Ɔbɛtumi akɔ. Adɛn ntia? Nti wama obi asɔ ne nsa de no asi kaa. Because wo maame n'ano n'asɛm a ɔɔka ɛne sɛ n'abusua fie obiara nte hɔ agye sɛ wawu ansa na yɛde wo akɔ fie akɔyɛ w'ayie. Woate saa abakɔsɛm no da? Nate da. Bɔ me mu ɛ, wotee ne sɛn? Oh, mo wo yale a na wɔn de wo kɔ a, na wowɔ hɔnom a, yɛsi wawu. Bisɛ obiara ni hɔ a ɔno ɔbɛgya ne deɛ hɔnom abɛtena ho sɛ ɔbɛhwɛ wo. Ɛna me so me mma no wɔn susua, memfa wɔn nkɔ kurom hɔnom. Metumi mfa wɔn nkɔtena hɔnom Ba abɛ. sɛ nka Menni adwuma sɛdeɛ biara gutter yɛ. mu koraa na woda a, nka wo maame yi, sɛbe maame yi te wei, maame Sɛwa te wei, menni menni gyidie sɛ nka n'ani mfiraeɛ a, nka ɔbɛyɛ burden to you. Nka ɔnyɛ burden, nka ɔnyɛ adesoa wɔ wo so o. But n'ani no afira no nti yɛse yareɛ ya. Na wotumi gya wo maame wɔ Kejetia kwantimfi. Awuraa, wo nua mo aka, deɛ nti na ɔmo ne wo maame nkasa? Ah, ɔmo asɛm deɛ mennim o. Ɔmo ne ne mma no asɛm deɛ. Woanya mfie sɛn? Mewɔ 30. 30 years. Nti wo nua mo a aka no, wo, deɛn na wate afiri wo maame nkyɛn? Wo nua mo obiara mfrɛ wo? Obiara mfrɛ me. Mente wo kasa o. Obiara mfrɛ me. Wo nua mo obiara mfrɛ wo? Obiara mfrɛ me. Deɛ ɔfrɛ me yɛ dɔkta ni no, ɔno nso ɔfrɛ wo a, Nyɛ sɛ ebia ɔsɛne one cedi sɛ fa tɔ aduane ma Wo nua bi yɛ dɔkta? Ae. Ɛwɔ he? Ɔwɔ Sunyani. Ɔyɛ medical doctor anaasɛ herbal doctor? Ɔyɛ medical. Ɔyɛ medical doctor. Elder, wo nua bi yɛ medical doctor ɛwɔ Sunyani. Maame ba. Wo maame ba. Me maame ba. Ankasa ankasa. Ɛna medi n'akyi mmiɛnsa. Ne namba wɔ no hɔ. Ɔbaa wamfa wamfa ne ba biara namba ama yɛ. Ayera koraa mpo meyi ayi. Eno ɛyera da bɛn? Ayera dadaada meyi namba no ama mo na frɛ ɛkɔ. Sɛ wo so wo nua no frɛ wo nti ne namba wɛn awuraa? Ne number no. Wo nua no number wɔ he? Ma yɛnhu nɔkorɛ bi a ɛwɔ case no mu. Wo nua yɛ medical doctor wɔ Sunya. Wonim hospital koraa a ɔwɔ? Mefrɛɛ no no, ɔkyerɛ me sɛ ɔno koraa yɛatu no afiri baabi a ɔte nti wɔnni sika de ma. Doctor no na ɛkaa saa asɛm no? Ne nneɛma, ne tam aso. Ɔyɛ doctor, hospital bɛn? Ɔwɔ hospital, Sunya hospital kɛseɛ. Yɛfrɛ no sɛn? Ɔde kɔ eh, Martin Luther. Ɔde sɛn Martin Luther a ɔyɛ medical doctor ɛwɔ Sunyani being it regional hospital anaasɛ municipal hospital emu deɛ hia ɛno na wonim no ɛyɛ serious wɔasɛm aka mi nyi nni sɛ maame sɛ wa a wɔte hɔ yi ne ba ɛyɛ medical doctor eti wabisa wo nua no ɔyɛ doctor ne sɛ deɛ na maame de ayɛ mo a moato no asaworam wabisa no. Efi sɛ maame yare 13 years no obiara mfii ne da o. Deɛ nti a? Menim. Obiara mfii ne da. Nti obiara mfii ne da nti na nka wo nso woto no atwene anaa? Mama yɛsɛ hwɛ baabi a na baabi a mobɛtoo sɛ mewɔ yi. Ɛhɔnom no yɛ baabi a obiara bɛ obiara bɛda hɔ no. Metumi Wohye? Me ma ɛbɛkyɛw daabi. Na sɛ ghetto tokuro bi mu a wohyɛ yi? Ɛhɔ nyɛ ghetto. Ɛhɔnom yɛ aburonsan na nka wɔn si coastal. Ɛna wɔn bɛbuu hɔ no. Woyɛ dɛn na ehuu saa base hɔ koraa kɔhyɛɛ hɔ? Woyɛ dɛn na ehuu hɔ? Mama sɛ menya baabi mfa nkɔ. Because yɛse koo ne koo. Nti ebia na wo nnamfofoɔ bi a na wɔn yɛ nneɛma na ɛwɔ hɔ. M'adamfo bi wɔ hɔ nom, mewɔ na ɔno nti na mekɔ hɔ no. Nti sɛ yɛhu wo maame yɛyɛ ne dɛn? Mekɔto hɔ no. Te sɛ sɛ ɔso wo maame wode no kɔsie Kejetia sɛ worekɔ aba. Wo ba no kɔeɛ no na wo maame nni hɔ, sɛ yɛhu no. Nti woyɛ ne dɛn? Hmm. Mama yɛ sɛ sɛ me so me nan abu me nan abu aba anante aba me nantiri kura me ntumi nante. Ebu da bɛn? Ɛkɔ wɔ amante ni. Eni ɛna o. Ɛkɔ wɔ amante. Eni ɛna. Maame sɛ wate wei n'ani mfira yɛ a yɛsɛ yadeɛ ya. N'ani mfiraeɛ a, nka ɔnyɛ burden, ɔnyɛ adesoa. Maame sɛ wa mpakyɛw gya asu no ma me wate? Na Nyankopɔn ayɛ awie, Nyame ayɛ. Mafia bɛtena ase last week Friday no, ebinom pɛ sɛ ɛnɛ yɛbɔ wɔn din. Maame, sese hefa na wobɛ wonya a wobɛtena? Maame, mefiri amako mu kɔ nyinaa sɛdeɛ mede adeɛ si me ti a mɛtumi atɔ. Obi se ɔwɔ dan wɔ Accra a ɔpɛ sɛ ɔde dan no ma maame sɛ wafiri ɛma no bɛtena mu. Na yɛkaa sɛ n'ani afiri a ɔno nko ara ntumi ntena. Ɛna ɔse ɔwɔ nkurɔfoɔ wɔ fie hɔ a nka ɔbɛma wɔn ahwɛ no. Na Friday no yɛyɛ ka kyerɛɛ no sɛ yɛhu wo a yɛne wo bɛka na yɛahwɛ sɛ wobɛka ne ho na moaba abɛtena Accra hɔnom a. Wonya Accra a wobɛtena? Mente wo kasa o. Wonya Accra a wobɛtena? Wo mma ne papa wɔ he? Me mma ne papa wɔ hɔ. Ɔwɔ hefa? Ɔno deɛ me ne ne ni ɛwɔ no. Ɛ ɔwɔ hefa? Kumasi anaa Accra? Ɔwɔ Kumasi. Ɔwɔ Kumasi ha. Nti sɛ papa no de dan no ma maame Sɛɛwa a, wobɛkɔ akɔtena mu wɔ Nkran hɔ na wahwɛ no? Maame, wonkɔgya no wɔ hɔ mma obi a ɔyɛ papa n'ani nkɔyɛ ne ya. Maame Sɛɛwa, wo se? Accra deɛ. Kasa gu adeɛ no mu ma me. Accra menim obiara hɔ, mekɔpɛ deɛ hɔ. Ɔma wo dan firii. Nti maame, Kasa yie na papa na nipa korɔ ɛɛpa ayɛ wo ahaa nti mɛ mɛntu cheek mma nipa no sɛ menim obi ɔ na mekɔ pɛ dɛn ɔ dabi ɛnkasa saa maame ɛyɛ papa yes hwan na anim no wofiri kona ɛɛba no na wonim obi wɔ Kumase na wonim obiara eti noa ne sɛ bi a mentimi ntena hɔ but yɛntu ne saa nipa no deɛ papa yɛ na ɔyɛ wo papa yɛ na nipa no deɛ ɔse ɔyɛ wo eti wo ntena hɔ a ɛnyɛ by force. Na nkra koraa wobɛnya nkra no watena. Ɛyɛ asɛm o. Hmm. Mate. Enti ayi si ɛne ɛmo nto nkra ma papa ne ɔse nka ɔma no atena hɔ na ɔno ankasa ahwɛ no. Ah. Yes. Ɔma no atena hɔ. Ɔno ankasa bɛhwɛ no. Anaasɛ wotim deɛ otim na. Yɛntumi mfɔ so no. Dabi no. Deɛ wopɛ. Ɛne yɛyɛ ama wo. Ɔbɛkɔ akra hɔ de a, ɛneɛ mɛkɔ. Ose. Mate, eti no. Me ba no sɛ ɔbɛkɔ de a, mɛkɔ. Hmm, awura, wo nua mo a aka no, hwan mo bie mu numbers na awɔ? Bɛbɛ atwa eh, doctor ni no number na mo. Ɔno nko ara. Baabi a mete no, meda nsuo tɔ, meda sɔle yɛ bu pono n'ani. Nti doctor ne number wɔ ha? Mate. Producer, mommɛgye number no na Afia, mepakyɛw, last week no ɔmo a ɛsɛndee sika no bi baeɛ a ɛpɛ sɛ yɛbɔ ɔmo din no, ma yɛnhwɛ na yɛmmɔ din ɛna ase. Still, wopɛ sɛ wotɔ kɔ so a ɛboa yɛ maame a, yɛkɔ han dan de ama no. Ɛwɔ sɛ yɛnya biribi kakra de ma awuraa nso so yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ obɛtumi anya sika de abɔ akɔnhoma. Number no yɛnsan mfa nto so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Yɛbɛtumi de aboa yɛ maame no 0247. 0247. 0247. 0247. 03. 03. 0247 mepakyɛw yɛrebɔ number foforo nti momfa ɛno ayi si kyɛke ma me na wɔmfa saa number no nto so ma me 0247. 0247. 03. 03. Daabi o. Ɛyɛ 0247. 0247. 27. 27. 03. 03. 27. 27. 0247. 0247. 27. 27. 03. 03. 27. 27. Mepakyɛw mobɛtumi aboa yɛ maame sɛɛwaa Eeh na yɛnya ɛdan sika no na ano yɛnya sika a yɛde kɔ han dan na aka deɛ aka akyire maame sɛ wa sɛ ɔntena nkran nti papa no a ɔgye na hwɛ ne firi ama yɛ ne deɛ wama no afa ne ho adi ama me nti papa sɛ obi wɔ nkran so na ɔpɛ dan na abɛboa no a mbɛsan afrɛ wo 0247 0247 27 27 03 03 27 27 0247 0247 27 27 03 03 27 27. Charlotte Frimpong Akorankye anaasɛ MFK Foundation wobɛtumi aboa yɛ maame yi. Mafia, ɛte sɛn? Nyame adum o ma. Wama na ɛdan na yɛ ka wɔ nkran. Ah, ɔsɛ nkran deɛ. Nkran deɛ onim obi a wɔ hɔ. Ɔkɔpɛ Na dɛn wɔ Kumasi wofiri kono ɛba na anim obi wɔ Kumasi. Wate, to aso ma me Mafia. Okay, Nyako Priscilla de 20 Ghana cedis ɛbae, Patient Asante 20, Nafisa nso de 20 bae, Boatsma Christiana nhyira mo. 20, Nyame Mabel nhyira 10 mo. Ghana cedis, Sir Matthew de ɛyɛ 50 ɛbae, Hagar Nyame nhyira Fodro mo. 22, ɛna afei nso W.O. Amankwaa de 50 ɛbae, Nyame Priscilla nhyira mo. Danso 20, Samson 50, Jennifer ɛwɔ Dunkwa ɔde Nyame nhyira mo. 51, Nyame nhyira ɛna mo. afei nso ɛyɛ Amina 30 Ghana cedis, Deborah Nyame Yeboah nhyira mo. 20, Abigail Pokuya 20, Daniel Thethe ɛde ɛyɛ 100 Ghana cedis Nyame ɛbae, nhyira mo. Amankwaa Theresa ɛde 20 bae, Nyame Florence nhyira 50, mo. Pamela 10 Ghana cedis, Nyame nhyira mo Amankwaa paa. Bernard nso ɛde ne deɛ ɛbaeɛ, Francis Awuzi ɛde ɛyɛ 30 ɛbaeɛ, Oduyɛfoɔ 50 Ghana cedis, Nyame nhyira mo. Evelyn ɛde 50 ɛbaeɛ, Yaa 20, Pokuya ɛde 20 ɛbaeɛ, Nyame nhyira Barbara mo. Safo nso ɛde 50 Ghana cedis ɛbaeɛ, Nyame nhyira mo. Amoako Bernard Nyame nhyira mo. 31 Ghana cedis, Nyame nhyira Naomi mo. Boakye wɔ Ɔboase ɔno nso de 31 ɛbaeɛ, Nyame nhyira mo. Teria 40 Ghana cedis, Mary de 20 Ghana cedis Nyame nhyira mo ɛbae, paa. Linda 50, Francisca Osei 31, Nyame nhyira Nana mo. Kwame Owusu 100 Ghana cedis, Nyame nhyira mo. Amina Adam nso de ne deɛ ɛbae, Nyame nhyira mo. ɛna afei nso Charlotte nso de ne deɛ baeɛ, Nyame nhyira mo. Joyce Obiya nso de ne deɛ ɛbɛ Nyame nhyira mo ɛsupɔteeɛ, paa. Az- Alexander Tutu nso de ne deɛ ɛbae, Nyame nhyira mo. Kwaku Ntiamoa 21, Nyame nhyira mo. Faustina Kusi nso de ɛyɛ 21 ɛbae, Nyame Vida nhyira mo. Nkrumah 100 Ghana cedis, Nyame nhyira ɛna mo. afei nso Akua Konadu nso de 50 ɛbaeɛ. Nyame nhyira Enti mo. wo nso wobɛtumi de wo deɛ aba abɛsupɔte yɛ maame. Ɛyɛ 0247 0247 27 27 03 03 27 27 0247 0247 27 27 03 03 27. 27. Edin no yɛ Charlotte Frimpong Akrankye anaasɛ MFK Foundation. Bɔ mmɔden ara na fa wo nso deɛ bra ɛbɛsupɔte yɛ maame sɛ bɛyɛ a ne ba no nso ɛbɛtumi de ayɛ adwuma na nkɔyɛ sɛ daa ne daa nyinaa ɔmo nam a ɔmo srɛsrɛ. Nti mesrɛ wɔ anidie mu Yɛn wei ho bio. bɔ mmɔden abra na ɛbɛsupɔte bi. Ketewa bi a ɛwɔ bi a 0247 0247 27 27 03 03 27 27 0247 0247 27 27 03 03 27. 27. Edin no yɛ Charlotte Frimpong Akrankye anaasɛ MFK Foundation. Ketewa bi nsa bɔ mmɔden afa wo deɛ bra na ɛbɛsɔ yɛasene sɛ bɛyɛ a yɛ maame nso bɛnya baabi ada na ne ba no nso nso anya biribi ayɛ ɛnkɔyɛ sɛ wɔn da abɔnten baabi wɔn da no deɛ ɛne deɛ mepakyɛw asa anɔpa yi deɛ a ɔtwerɛ yɛ aba mepakyɛw ayɛ akua kunadu akua kunadu ayi maame sɛ ɛɛ last week yɛ yɛ n'ano ɔfa mu daeɛ oh. ti maame akua kunadu sɛ ɔte n'ani na ɔsɛ kai mfk apon agya me hɔ a na ɛne anɔpa yi maame kunadu nyame nhyira wo papaapa abusua nti yɛwie a ɛyɛ dɛn a Eh, wɔn bɛdidi nti yɛnhwɛ na yɛmpɛ dwetire kakra neɛ maame deɛ na wobɛtumi ayɛ awura deɛ na wobɛtumi ayɛ adwuma bɛn yee kɛnti na wɔn akasa gu adeɛ no mu ɛ o se me koraa mente na deɛ ɔte abɔnten mesi menya fridge a mɛtumi de nsuo agum na fridge nti abusua mpakyɛ wɔn nso wobɛtumi atɔ fridge ɛde aba abɛkyɛ Maame sɛɛwa me maame sɛɛwa nti na yɛbrɛ yi o ɛnyɛ maame sɛɛwa a nka me nkam nka me nkam maame sɛɛwa nti ɛna yɛbrɛ yi nti mepaakyɛw sɛ wo nso wobɛtumi atɔ fridge ɛde aba abɛkyɛ maame sɛɛwa a numbers no wofrɛ 0247 0247 84 84 80 80 52 52 0247 0247 84 84 80 80 52 52 na wode fridge no bɛkyɛ maame sɛ wa a yɛbɛyɛ presentation no wɔ afidie so na yɛn nyinaa yɛhu ade pa a wayɛ de aboa. Abusuafoɔ ɛnɛ deɛ yɛate asɛm dɛ na adeɛ baako pɛ na na yɛhia de afi MFK ne n'abadwafoɔ hɔ sɛ yɛbɛhu ne ba no na ɛnɛ sɛ ne ba no abɛpue mu wɔ fidie mu ase yi deɛ na yɛse aseda na yɛde ma MFK ɛne ne team na sisi a no yɛ focus no yɛ dan no a yɛbɛ rɛnte de ama maame no ne yɛnyɛ adwuma de ama ne ba no na ne ba no atumi de ayɛ dɛn de ahwɛ ne maame na ne mma no a wɔayɛ wɔn adwene sɛ wɔnhwɛ maame no biom no yɛnni biribiara yɛ dɛn ɛka kyerɛ wɔn. Wo ba baako yɛ medical doctor medical doctor ɛna wontumi nhwɛ wo maame ani mma no. Sometimes no momma awofoɔ nom binom nnu wɔn ho sɛ wɔn wo mo a, nanso ɛhɔ deɛ agya yɛntako hɔ nom, yɛpɛ dan de ama maame no ne yɛasan nso apɛ adwuma de ama ne ba baa no, yɛwie a ne agya yɛakɔ hɔ nom. Na abusua sɛ wopɛ sɛ wo sɛne sika a ɛno ɛna MFK abobɔ numbers no ɛde ama mo no, nti biribi bia wɔ bia agya ketewa bi nsua. Sika bi a ɔwɔ biara no na wasɛne na ɛde a yɛtumi de aboa yɛ maame. Abusua ha ɛna mede mo ɛbɛsi. Abusua hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa drop wo comment no nso ɛde ama me. Yɛkyɛ maame asi ɛne sen ɛne me din. Yɛbɛsan nso adi nhyiamu ɛwɔ ha bio. M'abusua makra mo.